OBRA eye okwampa ofosu yankama ne nyatintin pi no me shase wo shumeka asa na ko school dabi me ko school no ewie ye no okay aha se enemu mbo ye dia anti na se anda SOMPA FM na se ejesa me shase e wo shusan aha anti o ka shumeka dia se shusan do mo bo ade koko no na mo bra na mo bubom konko za ta ye kwa dia na ayi na ne de kotrek free kuma se ha na ko sunyan ko ye shumeka ene yize o prof inti o inti ye free afidase na be se ko sunyan shumeka na ene shumeka mbabu eye die ye kuta adaka ya pam chale anki shampaboa mpaboa e waya ne aso no bi so inti yakwa eye wobi ekiosu bia ense de nyakiosu papa bi na ja wako akosere eno kura eduru ba bia ompokura mfa ma inti okosera no mde amaw e wo sunyan ho nti ade yatia ajanan ko asole na isha na enga kranka sa ebo shan be mudbe 6 years Susan wonko ana ya na ko ana no na fofo me na fofo anu mo ye kurom ho ta ye kwa ebo ha nipa be 6 nti obi ada ne kiusu nti ade yatia no pa no obia afan box mo ko adwuma anu obia na mu nti enwumre bobe no 9 eni nunum wa na yina ya sa abafie sana ne ye na mo aduane die ne se mo gigi sika na mo anu aduane ana obi akoto ne de asa onim eduru ba bi na se ba obi abetua nkra sa na ga anu aduane ne nya na ga di na ona mofo na ono mgo susha no omso we ebi wo ho okay pina wo ho obi amfiri obi na wo na ya na mo botaa ne se mo ko pesika no a mo ba fi ade na mo de beye na o esike kura kwa sempo da benya na ye hantuma fa eye tutu bibide ya ene mu o se sai nwa kura obi amu de ni pa be katiro ara o sam kura wom emre bi na o mu frɛ me amago bi o mu bububu tire se mi sam pa bo ma na o sunyan ena eye o madam no o frɛ me o apprentice ba ko no asesa pa bo ano atwa gumi so ena madam no ka se adenti na yesa o si na we wono ye hwan subeka boy nso de pa bo ebo nana ayedai o so di obe dienti na ga bendai SOMPA FM odi hweka so obi krom ekwa bi so no sika wom de na so se de wo kan empempi sa na ya na manfo adwene ekire wo na no ebu abamu ana papa but ehokra no ma nya adwa ne yu se mi gusu ye de bia na mko ba ko ebu mama mi ja adwa ne ye ne se satam yira me no agabne to ti si ai satam nam na ma wale no nti me ye sha na ofre be fon so ti me peke abrantie bi ye o ti kusu ya ne panu wo sunyan nti me sha mpa bo ti me sha no na ono ebusam se he na mo de sha fo de se mo na mama fo fon so akese na mbete mu na mu wiwi adam so dabi fun we dabi am ya wo so dabi fun we me hwa ebi fun na se mu wiwi na mo so na mo ti kumase mo so class na mu akwasa mu ya mu firi ba mu bedura na odidi matamwa na mama were ho ye na nkatam sha no de afi de minya biem ti ka sa ate nanim ade a me ko hu me akwansa de agumi so akwa na sere me se so ga ze unye biem nya na ta chiwi na mde ho pressure adi bobo so be si fie akwa me sa fa ka e ba kuma se na be jaya sha no bo na oja sha no de na oto aso yo ye mi jaya
sesa ne bɔ no ana be tu nsuo na udi obi achi ana dabi nsuo wa na utu KB water services okay. From sasa no ana bati company na tu nsuo na wa na wura mnanim ya kwa de na kede ka na netu sasa time de wo free shan ba de na untimi ntoka o say ya de no na me ya dom ama me bi na cha na fo no wo mo a wo me de ka na bae no anka me nya bi de akire nti me na nhwe ka no so okay nti from sa no na fi de ana be nsuo adwuma na wo be nsuo adwuma no wan hia challenges bia say no so akoyi obi adwuma chana fo a omani ayi se de mimi na die omso ha adwen no de me na me benya ha bibri ya chimi tumi se tini achewa tumu se eduru ba bia nsuo no obaye na mba obetuo no na mba na de sele amana ese mutuo ko deep na munya ebu ha na koya ayinku abo nko ntu obetu awie no na amana no ayi ni nsuo ni na ko ba se nsuo ni mu a se ne kan firiu obedi ntika SOMPA FM Ntisa minim se na muni machine amode be test se ha nsuo wa ha ebu ha wo de be test ya hwe wo se nsuo ho batu obetu no dodo na wo behu no na kwa ngoba sa ntu de fidie tu mu wantasa na chintum na mu wabam dabi na wo ja kwa godi den ko ba no sa na sika no company na be refund ana se wa na be pabosin atua me ya se me pepe sika me tade ko tua na chana fo no wai so omo de me meji a omo a percentage ana ya me metua de ama wo mo okay na pen press na ye chi wutu mu wa bra ko tusu ama amde bebri na ne ko ban sa dia ya discard ma de ni kwa so di ni nyina o asase no kwa de nanka asanya je nanka ta na yu first de na be ye bia na basa afi de atire no ni mo kwa ne ma we ya musical media sa after nsuo na adwuma no so de na aye biem from nsuo na adwuma no na mbedi sofo no nsuo adwuma no ufiri nsuo na adwuma na mbedi sofo na se nsuo na adwuma na onyeska papa enti sa wo ha SOMPA FM mbedi sofo dabi sa nsuo na adwuma no ana ofre na mu bae anti nyame na frɛ wo papa kwa be no fa so frɛ wo vozu wa sam kase na ura ba betu dwayo aga de tie nie na me obi a me nkwa sɔre ewia se ya me sa sɔre amakwa ne asɔre nyankopɔn ɛde afama so aba no asɔre bia ne ho me din wom na kyerɛ sɛ wo ya changefo kakra papa me nkwa sɔre asɔre bia ne ho a me kofi me din wom sɛ makwa sɔre wi na me din wom dabi ɛhɔ no nya me melai dabi ana na menye saa nyama no kura ni se nyame wo ho no dabi ti ekwa be no fa so frɛ wo enso na adwuma na megusu a na me ye na adwuma first na me ya ekoyi no afi de me ya na afi de enkoyi enso na adwuma no afi de na badane ka na abadane ka but me so de me nko so de nyina akwa na me obi a me so da ye pa okay me so da ye pa nti one day me da ho eno obi ka tell me say anka me say me suma so obekọ dia di ska nako enu anu no but na me nti de ono no pese oye dey o kana say na me nim enti ban ti ase efi wono ade ma ko yie saa ade ko ntia e kana ba lam sabe tetiru mu no enti afa de me sa sunu bie ne pa ko nka na suma me ka se me suma wono a wan ko ne me mi sika na me ka se je ko na wan ko spa no ene sika no ma no sa di sika fi me sam ko na kan se ka se ye dey e ba
Tikane baya anam ko babi. Ti ko babi no mo ka tell me say asa me sofo. Na no ye babi he. Me kwa sone. Okay. Asampa bo on say abrabo no bo na hu say eniema enkoyi na afi de. Oni abra so. Yes. Ti ko babi. Ana o mo ka tell me say no say meduma bobra na akomani mu a e wade no mo apaminti. Me ko ewurade adwuma. Sata no atua ho kan nyina awie. Dabi. Na ne obeda ko ye nyame. SOMPA FM. Of what me ya hot papa. Me dwane akoda school dey mu nyina. Somebody kan ye. Adwuma ni bi won say efan so na kuntam ye mpanifo adwuma. Okay. Ti bi ko ye DC bi adwuma. DC bi adwuma what metim. It was not positive for free krom ina me fie straight. Ono de no so ama. Tira fide mintimi na fie. School dem. Oh. Oh. Papa. Oso asasi unim no o ze nsuo wom tata. So tua sika. Ona so betima ye. Koyema na nzo a. Anya afide ni tuo, afide ntimi ka fom ho. Ebe ya mfa. Muntimi ntweda de. Ntimi ntweda de no. Na de na kawo. Wow. Orofo wabra yokon ye ne prophet KOFI BOATENG na etwetwe komono madika ka to sa brabo no enye bete. Prophet enti ekoduru se ensuo tuo no so de ka beto wo so. Papa ovuzu. De na Nyankopon ma otu akare nyina. Na de tie nie medanam sa so da ye biem. Ene discussion minsem. Se e ka me de no memfa nkotu atua. Na de yesi nkoye no. Menkoye. Nti ovuzu afi de ade chin ye edi nansa edi na wotwe na adwuma na sa de ka bae na amanfo sa frefre me sima na msa nya skadi nyina edi tutua meka na msa nya bi kwa de top plot a msa je me si da nyina na emu no msa ko ya aso den wa nyai da bi sana hana na ne nso mu na ede waso da ya ma Nyankopon ayi wa firi sa akonim eze ka otua ka no twen ho na akoye nyame adwuma no wo de wo SOMPA FM se na obeye de obeye obetusu etiesa ekasa ba bi mana ofozu awra wo sem ni se emre bi misa so daye me so daye no na me twaduane no me twaduane na ma me 10 cedis nti me tumbotom ayi skatua me tu ha skabia nche ho me tu ha skabia nche ho angamsa ko tochirin suwa skabia nsa nche dai ensa ni ho ahoda me ti ye esa firi ho akoro ene ne manyina sa ye dai esa sai ye sa cham de na woneka dabi ne mu sa ta nso man to be 3 ama msa ba tunto ni nyina asonde no sa ba tompo ni nyina ama na ka ba ko pe na firi ono ka na de adwuma no so ton ya na chana fo no koy mko ya omuko mkrao abro mutam tete adai so we nti ene onya tizi you na do beto aduane adigura papa o fo so babre o akoma de ma achewu aka be gumi so ya se agro enti chana fo no ko ya chire de na wo hweda ni adwuma bia dabi na sika kura so didie ese ho na sam no wo no enti ama aka na esa be gu me so no na je se mini hwe se ata de ese me nkoye no eno na eso ye me so bi ni mo hwe asora kwa mi ko bi da na ne ka yo se ko gudi so fo na be le di me kwa gudi so fo oba tase afri hefa ya semu na hefa kwa na ade fa akwara aboni a wo obi anim se wo openu se obi anim se onye papa wo obi so akwara na papa so ba bi di yim za to fo no ya semu enti o hwe akwara onu ba fa so ya de na ho akwa na be ba so no ye ni mu dada obi ama nti ede na sore ntimi bam mo enti ewo mu afa de ade no na mapem adwani nyina agu
adwuma ni nyina na agu no nti na chese anka me ni hwe eya asabi ma se meye nti me sa de so da ye biem ana ya chese o sofu bi na wo e maduma sofu Clement na kura mpogura tu owu onu ogu be ese go nyame fa na kransi amen na ana chese me se me nko no ho na omo mpa ye mfa ma me nti ho so na mka bata ko mpa abo nti mo ho ade tie no no asofo na nkata SOMPA FM se ware se me mra no mo mpa ye ma me nti me kwa ya obobo mpa ye ma me na ho na me ese me ma sofu bi ase oh I see nti ade ye beti me sole afiri me fi aba ho no na enipa asara ya so mo ba yi akase na che se nyame na duo mo nam anu no prophet sesi no se me hwe won sem no a asode kakra ba wo so papa enti ekobare se wo de afutuo magana mabunu wo mo afiri no mo futi abrabo ase wo mo peso okoko mo anim wo mo adwuma bi ase de wo mo koye suku ama mpeso odoko adwuma bi ama mpeso oboa ma ukosua na wo ya asobra che na afutuo be na de be ma wo asema me ka tiro bi ya se o mu ntie o mo awofo asem akwala wo ye asode bebre ba obre ba so ye aso mra na mi tira wontem ama mpenti nkwa abrabom no obafa so aga bafa mu no wo aso mri nti eto timi twantem na je say wo ya akoda na bo ye pani ani kwa so mo aso ye den dabi amwa okay orofo ye ne prophet Kofi Boateng na etwetwe komo e wo brayo kodumadie so totuo no a abrabom no entwensan aba wo mo abrabom abrabo aye dendende ede ama wo mo ntimi nko emfa nko wo mo nim emmo bia na ka obi de boa wo mo ya asobrachi a esu atwa no orofo di nyina ko ya asoden enu ti no se ne wa ya asoden pen ena ama onwoma ahwe agu a eno na prophet Kofi Boateng se ya asoden no efa efiri wo so prophet says ya no what start ministry no eni pa ba kakra ankra omo ba di odi won dance do ba obrayo kon o se se e ka se sunsudwuma pa de a ye yu film Ghana ha enye ye ampa sofo yes wo safo nsa na ho na wa odi won dance yi osofo ozo ensign ofosuo sabi unami achamadi wo ba bia me free eba no senka unami amfa sa adena anchami aka me ndi se anka nipa bajimadi ba bo mo mampontin ene faade de unami afa me so aye bia mo ba yesi sunsudwuma de papa se nyoma nko ye de se me hu ade yemfantoa nane de papa eduru ba bia nyankopon no de na so odem no fa no de ne ye na dwuma wu ofoso ampa se unse so amos ahode na waso no bi amawu obi a wo tunzo abuni pa wo criminal man na wo wate aso da wa ne beba wo obi amawu aha nti o se afra ba ko na bia mete SOMPA oyale ya ono mkajem enu bi kodi no adanse e sem so osofu bi wa ha nti am kontu hu no to we ene we die anka ba de mfia wu sa no kai minimum no oh anso meme kro ya so na una mesa fam so sa na yade wa ma o kanza wa mo ba mu dabi na wa hu se o challenge nyame adwuma na sa onse wonim mi so ban na preko pe what ya bedi sofo sa so onim se bia oboa enti ye ka sofodie a wo de nyankopon akasa na frɛ wo papa ofosu sofodie no enya de senka pepo dabi na nya de semani eje ho ofosu na asori obakwa omobato offering obakan nyina kura gu ho no enu 4 million enu 3 million akasa time bo ho mitimi na wotumi tutu be 3 manya bi kura no etmetwa be satam ka be 10,000 ndi mbaba pede wa dabi enu no so nyankopon dabi baby asore na me manfa mo ndi be wie ka enti sofo obedi sofo no waboa mpempempa papa wo mo aburo kire nyina papa onyame de man ye yadwuma sanse nyame nipa de uhun nukura uhun no
na ho adanse di a mu die kura sa na me ba afidie we so no omo se honhom dwuma ye na ne nyoma ni die yesi abruchirifu yi kura no se de omo makwa papa ayese papa ba kura wo kwa America SOMPA FM se na ma no onim wono so wan ko interview busa na brofo wo oduru ho wo madana ma zapsem no amete ye no se me ho yo nwa akra eno na ma me yesem twuru ni eno sa akomo ne de he no ade ate ne se obako America no se me hwe kwam ehu enipa kura obako akoye no obototo ono na no enti bi hu se ono no yo ba ana me hwe oba no kra chiwade okay de wo pe ene de wo mpe ana me tire ne se ade a ebemo no hu me ba na ono pa na asem no eye fugu nti wo kwa onje fugu ampanso oduru hɔ na kwara sere no angwa musana hwe na wɔkɔ ɔno so kɔ yes yesi akwa kyerɛ de ole nyoma gu fo papa prophet na se duru baabi na so bi kosi dan media me ma honim no asase bia na hɔ kwa san se santika sa me ate ase se pete mo asase na hɔ kwa ansa na kosi dan na obi te so na yednie ni nti ampa sa asem no na eba sa no a oda ne nyoma ni ana ofosu ampa ebi mpokura si bible mu obi ni kunu ane ne ma ono mu free kuro ba akoso ekuro kuro sa kuro eyi so okono ne na Nigeria ane ne ma nyina aka ho mu goduru ho no Nigeria ane ne ma ane ne kunu nya wuwi ama ne ka oba no nko efe ne sa na wumi nti amra oba ye no o ba no ka se me ko no ma enso me ba no na mba ne de ansapan nti a kira wo se enya asase bia ana utumi ya dai atena so abobrenti dia wo kan sa adete asase bu ho a okoto so kwagosi udan ya obekọ no na obi din ka te so dada ano na se wa hu na gosi so dedan ya ada se utumi kura sisi wi aba sa fi na abekọ no de entbago ajaja so be wi akwa akwati ka nyina sa sensi kan so ansa obe wi no so ogu beche no so ogu so anti na anke firi ho akọ no na ne nyina ya dai agye agu ti ano giso danie ni agye se opam no firi ho no dia na be pam giso de na chiwade kan yes ya wo babia so ene ne de anka de timi fie no ene no be tu fie anka de te won SOMPA FM sa papa ntu fie nti aso bogura sunsun na wo hwe anka de te ho no no pa na chiwade de aka no na wo ko na tim de san kudum de aba prophet de wo kan amama kai bibi de nim ne se satia nyina anyepe na asiase de achiwade ekoka saasase wi anase nipa dasani wabrabo enkoyie na de to so ne de achiwade eka no amanaka de to so na tu afiri so a ena asofue omoyom se mumfa nwan mra oye so a mumfa apo mra ze nipa 100 ya saa susu na temi mi mu na no na biti obi mu a ye nyina ye de apo banana dabi so for what de mejo yi Matias ya pa enti saa ne be na dai sa de tie ne se de di wo wati de di machi de di omnasa mo wachi ena pe efia be film ena do bi na omasa mo film misu bi fie ena wona wonso fofu wonso film ena abusuya bia ya wo tumia idisa gusuya no so hene okay wo de yanko meme de yanko se enya ya hia ha se ya kwasore na se ya ka se anka mfa nwa emra nwa no betuma ba ya anipa ba ko mienu de se so le ma na be 2000 na se o mo de yakura wo de mfa se saa yi na o se mfa mda no eya bi ni patan de a o fo na aka na enti no enti mi nya adwuma ni nyina enti ye obi a ne wono ne de a etesa nka ye hwe na nka ye kire obi a de na mfa ho de ni obi atimi aye dai aba ba se wo kare nyina bom se o masa mo afie de didi na ti anka de di mati menso anka de di wutu achi anasa de ama won sentimi mpie de ama sentimi mpie na yi na pade ba ko de aye de mfa obi ade enko ese aye different na osofo akwankyere betumi ahia entansia se nipa 100 ya entansia eno mo ba counseling wo ha entansia etimi hia eye mako enti wo kran so oba na to yale a soku achewo adam so soku achim ya
adura me de ba ma no ene no bi na mesa de mama we de sanko na de so obi nso dabi ena je prophet ye ka sunsum dwuma pa de se lo sikan sunsum dwuma de ne wo wa nipa wo ena me ka se me so ma de so munim me so le manim say ye nane ade to so fe ko ba ni se ya asofo amu akwan kire mo fa do mirimira me mu bonsam no e ni nyina mu bia de do mirimba de na be kan kire wo say de de almost bit my no na okay say nya say try so but say na bonsam na be de timi aboro am de do miri ko sa ye mu bonsam ani e omenye o mo na wo so wo bonsam bu boy e de be na ati prophet ebe ni pa so tiri bompa ye bibiri empa ye na koye se sa fasu but the duru ba bi empa ye hu hia ye bo empa ye wie wa bra wo de niam ye de agu akwan empa ye na koye se garden na no afuo na wo tututututututu ho friends wo afuo bibi anim ofuo so wo no o ma fra brem e na adi wunsa to twene ye enipa na wo no aso agi sa nsa to twene no eye wuwu fie tumi hina ono no tifie ho enti wo hu kra nwomia no kra na okoda wo mpana na gina ho bompa ye se woni sa tumi hine no wo nchina na wo no okwa akode a we no ebe adwuma wo mpa ye be kwan na mpa ye no kra na kwai enti babo kan wasi ankanim dia me mani enti o mayira okay bible na kan o se nim dia me man eniti o mayira ye ne prophet Kofi Boateng na ejutwe komo nyame ya adom next week ye be di sunsun mu komo prophet ni pa bre wo biase o papa safo no nyina betumi adwom afri mponjire papa aya na eduru ba bia me rako se ye ni ani da bia me kakra ewu ati se enipa ewu no uchem say 100% emu 65% unyame nsani adenti eniema huhumfi eye wo wiase no anoden ya de bebiri ba aba wiase ya di bo okra se bo wodi kra kire wa ba bi efiri oba kwa enko professor afo nyina ba betumi adwo mu kwa ofoso wo de momra unameti asi o ya asemu unameti asi odi akwanchire be guku me nam ka betire o okay wonderful nyame ya adom a next week no prophet ni komo no de na agro ye de no na de enso esa kwantufo ye ko akoyanim na ya hwe obi aso ayira o obi ayira den ya enya asam ketwa prophet Kofi Boateng ene na twetwe komo no nyame ya adom a da na wo hwe se ne ye bedi sunsun mu komo a ebi kanwa no ho se e so ko daniani ewo prophet for amani tudwa ebi an obi wo how amani ebi 0246 000 994 0246 000 994 what for prophet Kofi Boateng emma na SOMPA FM ya ka to say SOMPA simply pa ye besane amanfo afro mu punchirem mi ofori abo ofori zo abo agime meni ene omna samo da wada for lumba omwada agese safu ya na omo betumi abavoa yen yahwefo ne etiefo wa bra omo wo funam na yetumi adarete say prophet Kofi ye nipa wiba ya aboa prophet yami adoma dasene yebeshia na ya to yenkomo twetwe no so dasene de yebebu awuro sunsun na ya hwese de bonsam ana se osefo no etumi ese nipa abrabo na so utumi gini nhira ne koda abrem na empo ebedi ne nya mi kurom prophet papa bi mi free se mi hu no kwan a mete so no esatam ne etikurum papa no wakọ afuo mu a free koda abrem e ko school wakọ afuo mu a so ye hu die kura no se on ze biase no enne adumaden a obey na jeso obey yi o dabi adumaden fa yedi ema adumaden na ngom tu fo mi se ngom ye dada
Papa na de na di yedie ba. Eye nyame akwantre. Ewiase nanti awo mereda. Adwuma ketewa bi kura na wo ye no. Wo se oboto nchira nsabo so ogusu ama. O kan ba abra. Esazik. Akwa bana kwa na fafa so no ndi be yeye. Odo afuo ena Nyankopɔn to nchira bo so ogusu ma no okɔ. Enti abraba a wo bɔ nse Nyankopɔn ba mu anema timi sesa. Yes. Sika Prophet eye na media. SOMPA FM. Eni omo ton ayen ton na otumi se na wo ton ade so beka se ye de nwansena gu ho achi se nipa nkogina ho saafo nyina amra Ene be da to ofosu Onyankopɔn bɔ asase no odi ne ma pasim ana bon sama se no enti wondimi nkotana be se o ton obade a won ne na ne sade anu mfiri wo ye again to men so ma omunim meso le babia o ton ade bia se eto ade ntra babia wo tena wo ton ade no ye agaba dan yani okay na so fiti ya ma kwata na ton ade to wan ton amfa na ke ton wan amfa